Wodofo me makwaba edeba Adom TV. Nkuranhyɛ dwumadi ya o hwɛ. Me am ti dwom a me de ho kyia me. Edi am gyeso ni tekotego. Ma me ni kan da wase. Se wode wafidie ato a na obepɛ mmerɛ. Ani me ato na mo ntio we. Ene asɛm a me de brɛ wɔ na tifisɛm ne sɛ afutu ya me ma me de ma me. Afutu ya me ma me de ma me. Emra me si so no. Ya na enkoyie. Ya na asa me nsa sifom. Ya na asa dia me prapa me nya. Me ma me kan sem bebre e kire me. Na enne metimi aka sɛ ho hia ema me no mienu. Semra me ka sɛ e bia na wadwuma nkoyie. Adwuma no bia wonya bi nnyo. Empo wo ye bi mpo akatua nso. Semra me ka sɛ e bia na wade kwa de atete apansam. Enda so ade kwa ware mu no ankonesa. Semra me ka sɛ wo manyina atiatese. Papa bi anim wona enum adubone nom wona sɛbe emfani de ma wo emfani de ma wo. Aya ne nsa wo nsa sifom. Whenever I begin to complain about the state of my life, my mother will always tell me, I can tell you that many others are feeling the same way. Me mbeka kire me say nya wo fam no nya wo nko dodo na efam. Na obekire say, do not focus on what you are going through. Men hwe nyoma na wo fam no. But let your focus be what you want to go to. So when it da baby apese wo babokoto. Esan says so when it to nya wo fam no mu a obegija. Obe ha. Wirebe ho. Wan hwa wo nya sabe nyansa ne suba betimi da bubra no. Na mo wose men hwe nyoma a wo fam no. Na fa woni to baby awokọ. Se wo di hia fa no to se me pesika. Waware anya fa no to se me pese me nya warepa. Na mo man mo na ware ne nya o, na me bre, na me yehani e, na enkoyi o. Saa tete no esi wadwene ho kwan. Ema emie wadwene mu. Dwelling on what you don't want makes you work against what you want. Dwelling on what you don't want makes you work against what you want. So what the wadwene to nia won pɛ no so a na bobo hu na nwinwi wo ho a esi kwan ema nia wo pɛ no. Hwɛ, we all have ideas about how we want our lives to be. Obia wo enisade hunu bi ewo mfoni bi a watwa adwene mo proso. Said the person wa brabo eyo. Obia wo kɔ ware no, wo enisade hunu bi ni mfoni bi a watwa sɛ o. Me de me pese ma ware ye sei. Okɔ adwuma no no, wo enisade obi sɛ na meyɛ adwuma na menya mfaso sei. Na me pesika bi asie. Empo wo kɔ school no, wo mfoni bi wa adwene proso me wie pa menya adwuma, makɔpɛ dan kɛse bi atenamu, ma yɛ sei. Ni nyina yɛ enisade hunu ɛyɛ. Nanso enya enisade hunu nyina na ebem. Enya na opɛ nyina na abenya. And the wishes that we always wish for don't always materialize. Therefore, it becomes a battle. Abrabɔ no ɛyɔko mepe memfa ma meje unsanka me de bema meje afi hɔ sa na abrabɔ te. Wo pɛ yemfa ma unya ya yaje afi hɔ na wo nsa sifom. Abrabɔ ɛyafo ne sane ɛyɛ wo wiamre ni stobre. Abrabɔ to da bia obesere to da bi so ya awraho. Nemom de ese ohunu sɛ whenever the biggest mess comes up, do not dwell on the external conditions of your life. Senyoma ankoyi a men hwɛ nyoma na enkoyi no emu ho aten. Men hwɛ nyoma na enkoyi no entwa biasu. Men hwɛ nyoma na enkoyi no sabe emo bi sobo. Nemom no transikom. And when you are able to let go and accept the truth that positive outlooks will help you create the ideas to work out of your situation, you work out. So what me hunu say, so wo sesa wadwene proso nyoma na ma wodane ane gye agina wadwene proso mra obre wo ho no a obenya asem na no yi ya na edne sempo me nka se obi awu mansu
me nka se sempo ehia wo ya wia wo a mentwa dwasu bedu ba bi a usu a jai na bisa ho se he na me de we susu ko ni suo no besi kwan e ma wan hwa a wontimi hu be ba do abra boko atete ni adwenwen no besi kwan na ma wotete mire ketua bi a eye normal jai. When you worry, stop it. Don't overthink. Rather think about where you want to take your life to and not what you are going through. Now assembly ato wo ni America ebi atu obi pen. I know you've heard many times, but you fail to take the necessary action. That when you change your thinking patterns, you change your life. What is? Hasn't watch ya. Osan adwen wa bra ba sisa. Osan ma adwen sisa. So osan adwen a dey na wo kan adwen pro so. Ye nye ade amekoye enkoye. Ni amekoye wan hwa emmoa me. Sa abonfia ni abegro sam na wo kan no. Ena ma wo nsa sifom. Wo mu nsa sifom dada. Wo mu unya bi ni udi hia na wo twa bobo etwa asu. Sinkete na pe the friend to do list. A day na metimi ayo a friend to do. Potoka friend to do list. A day na metimi ayo. A day na mede ma word ne beye. A day na mede ma adwene beye. A day mpo na mede me nsane me nan beyo. Na ayi me afiri sa tibia me timu mu. Ani a friend to do list. Ye bebre ye na ene dey. Ye free sa abrabo e ahogro. Abrabo nya ahogro. Abrabo ye oko. Abrabo ye mirikatuo. Na no pani bi ka se mirikapa no meto awie. O se mirikapa no abrabo ye mirikatuo no oko. Entuna obi so ka se enye ne mogya ne honam na anya. Ye no asum atumfo e gina wadwen proso. E na anya. Ense wan kenya wadwene ansa wadwene a. Minu aba na minu abema. Ebi a otia na betena. Ene bobo na abebobo. Ene empo so bobo na abebo. Nempo say abrabo ye hopeless amount. Ya more se be bobo nyoma ho. Ye bo se be pennyoma anu aduro. So awade ne nkoyi a ni che se be gya tum se nkoyi nti ye jai. Na se wo court ahodo a ore jai nko a nya sa de bo no. Sa nkoyi anya awade ne nkoyi nipa na ewo mu no woni su ena ma nkoyi. Enti be ma ne obey bi so say de na metayo. De na meta ka kire me yire. Anu oba de na metayo. Ya metaka che mi kun dia na menyo ya amama wada bedu sembre se me gya nneoma me yo no a emmoa me no na me ye nneoma ebeboa ma wade empo adwuma bi na wo yo na onsan ko anu yi a ebia na adwuma no ntumpon e wo nimde ene nsa no adwuma ho kopa di sua na fa ka ho na tumpon dum pempenso a wo so wakatua bedo so sempo enkoye semre yi a enye semre na betwadwa asu ebobo nemum sese wo hwe nneoma abetimi ayo ye bema nsakaya bo abrabo mu abrabo no enye mresa abrabo no enye sutobre nko a abrabo no enye twabre nko a e wo mra edi dua e wo mra ye kyerekom ene wo mra ye twa wansua ehunu ne sei a da bia bi kakra bia na wapa aba he na da bi opa aba wagu abam mempa ba busua empa ba abrabo mu da abrabo no besi sutobre wo ho ena owia bre so wo ho se de atie bia no se de nsuo to agyaye no sa na owia so ba akoto nemmom ne esa wodi sutobre ye no ena ehia de so ye na owia mre no ena ehia yesa betena suto mu ena nsuo to dodo ena me de mabre ni suto sa nyoma na wo ka no eya baguro ene akwanside se nyampo se de ya me ma mbeka enya wonku na wona mu obi afamu da pesuehunu na park de na so de free wate onyame enka ho na dai moma me na empo osmosis na me na Priscilla 1 ba kwase na me na ejawo be kampedu ase se wo ka me ho na me de dwumadi obre wo Adom TV mesrawo enyi wa fidie ni mfiri ha na dwumadi adi akire na ba me am tena dwumadi o me de o chia me edi am je so ya ni tekotego uni onyame entina